Jesus is coming again. Coming again. Coming again. Jesus is coming again. Mr. Ansani, your mom. Your bomb pie. Energy that was said, so quite so. Some women dying so, what boy I know when him say. Ube free was some moon I was trying. Percy at 1 qua 1 so 1 qua 1 and a margin satra and enqua. My home chrono and my dime muhanya do. Na yensa aka nsura wasiesia mayen. Nyama ne wo kyerɛkyerɛ no. Rade boa man kosi sɛ mɔfrɛ wɔ yɛ mu mpo bɛte wasamase. Na asiesie ne wɔ nyinaa ma adwen satra. Yɛsrɛ soronko kwan so. Na wa mo asomdua ni kabea no ahye yakoma so. Na sɛ ba sɛ yɛ wɔ anamɔn bi to a waboa yɛn me yɛto ama wo. Wɔ awie bre mu. Yɛbɔ mpa yɛyi wɔ Yesu Kristo din mu. Man nyinaa yɛnka amen. Osoro eni asase betwa mu akọ nanso Nyankopɔn asɛm de etim hɔ da mo yɛnka amen wɔ ha saa onyame asɛm yi a ɔde ama wɔ awiebre mu wɔ abɔfoɔ mmiɛnsa nkra asɛm no ɛna na wɔtwe mienu yi mu yɛne yɛnuanom nso akyɛ sɛ na wɔtwe yi mu no na menka ne sɛ na wɔtwe mienu yi mu no sɛ wogidi sɛ onyame Israel ɛbra ne yɛnso yɛnuanom ho adwuma a ade na wɔnka amen wɔ ha. Because some nechinya bia ne wo se aseda fata ye Nyankopɔn no emra isu se mponsuo ejemu ani no Awurade so wiem ne yɛka sɛ hye na monyam oyɛ wotumfo ampa aseda enka ye Nyankopɔn no sɛ wonam ye na Awurade Yesu Kristo so ama ye nkunimdie nyamsɛm kan mu ɛne yɛka sɛ biem enim sɛ onyame ɛwɔ hyepi ɛde ma yɛn bride ye ho ɛto no so no ɔbɛboa yɛn. Pesa me fasa akonya iso eda onyame asafo wo sakomo no aha sesronko kwan so wo ahofama mode me ho ama onyame adwuma ne mu na menim se ne adi ko onyame adwuma ne mu nyina no enye kwada osmafo Paul asema odija Korinto asafo no na me nso me dija mo se nti anuanom adofo montintim na monhihim na monko so da wɔ Awurade adwuma ne mu efiri sɛ monim sɛ mo brɛ enye kwada mo yɛnka amen ɛno nti adɔfo no mo ma yɛnkɔ animu na yɛnkɔ animu bɔfo no watu nam wie mu ɛna ɔde nsɛm no ɛma aman musuakuo kasa wodoɔ ne nkrɔfoɔ nyinaa titwa sɛ nsɛm no ɛtoa so ɛkɔ mentena ho fama namfo obetimi kura de quotation no amo adamfo bi sɛ o kɔkan Revelation chapter 14 verse 6 to 12 echire bedi ho nkomo na echire wabusa no emu ntiase Babylon oka ho asem echire sen abone tumi echire sen na ama wakwanya ama atine no aye Bible studies ente free samre mu koin no umani a wo frenche ubetimi attest nipa bebre sa quotation no na oni omu ache ene sister asesen aba Vodafone utimi kasa nyame pese ya akwanya ma yese obi a ebia untimi mfa ka nkɔ ne nkyɛn no woni ne yɛ Bible studies ɛwɔ phone so ti moma yɛ ntua na mo bra yɛ saade nyina no ɛbɛboa ama Awurade Yesu ma yɛ aba ntem so obɛyɛ saade na wonka amen ensɛm a yɛbɛtie no awie mu no wato den sɛ signs of the hour of judgment ensɛnkyerɛne a ɛfa atemmuo dɔn a yɛtemu no ɛdeɛ na Nyankopɔn ɛyɛ na awie bre mu Edia Kenya wiase adwene aba so se atemu obi koso e wo soro emra yeti asase so yi mesre na ani dem yesi entrase ba ye kate ne abom paye no ye na gya wo soro anwumre awian mu so yesrew so obeboa ya ma yentiase e wo de ebesua no ho boy na kyerɛkyerɛ nsɛnkyerɛne a ɛfa atemu odɔn a ɛkɔso e wo soro no ho Awurade siese yakoma ma yentimi ntoa na mawo ema wasem wakwa me beka samija me ho hyɛ wo nsa Awurade me mpɛsɛ masem ka egyina nipa nyansa adafɛdɛfɛ so enti ne Awurade me srɛw anwɔden ne tumi bia mehia
sɛ metumi di akyerɛkyerɛ w'asɛm ne kwan so no Yesu di mu fa dom me na afei so ma yɛ nteaseɛ wɔ w'asɛm mu yɛabɔ mpa yɛ yi wɔ Awurade Yesu din mu wɔn nyinaa yɛnka amen. Signs of the hour of judgment. Quotation here kind of my sign cobium. Revelation chapter 11, verse 18 and 19. Osina manamai no buafu. Na wabufuo ne awufuo brand what to say, obebu aten. Na wama wonkwa edifo ni awotelfo ni wani a osro udin enketwa ni akese no akatua. Na wasai wani a wasai asase no. Don krono se na ohini Nyankopɔn sɔre dan no ɔsoro na ohunu na pamadaka no na sɔre dan no mu na anyinam ne ene ne aprana ne asase wosoɔ ne asukɔtwea guo kɛseɛ ɛbae amen. Ti ɔtwenya dwene akosi atemmuo a ɛbɛkɔ so ho sɛ ɔhyɛ verse 18 nso a ɛmeyɛnu sɛ atemmuo bi a ɛbɛkɔ so na hempɔtee ɛna ɛbɛkɔ so baabi a ɛbɛkɔ so no otwa ahomfoni kyerɛ no a na ɛyɛ Onyankopɔn asɔredan no na ɔse wohini Nyankopɔn asɔredan baabi a atemmuo bɛkɔ so no ohunu apam adaka no mɛbɛ sɛ ɛka yɛ adwene kakra ɛfa Onyankopɔn asɔredan no ho yɛhunu sɛ wɔafa no mmienu ɔfrɛ di kan no wɔfrɛ hɔ kronkronbea ɛna ɔfrɛ ɛtɔ so mmienu nso wɔfrɛ hɔ kronkron mu kronkronbea pamkyɛw asɔredan no ɔfrɛ di kan yɛfrɛ no sɛn kronkronbea ɛna ɔfrɛ ɛtɔ so mmienu nso wɔfrɛ no sɛn kronkron mu kronkronbea na baabi a na apam adaka no sie no ɛyɛ kronkron mu kronkronbea hɔ ɛno nti sɛ Yohane hunu sɛ atemmuo no ɛbɛkɔ so ɛwɔ baabi a na apam adaka no si a ɛne na atemmuo no bɛkɔ so wɔ he ɛfiri sɛ ɛhɔ na apam adaka no esie na ne san so nti no onyame twe adasama nyinaa dwene abɛsi dwumadi a ɛkɔ so ɛwɔ kronkron mu kronkronbea hɔ a ɛfa atemmuo ho wɔnam nkɔmhyɛ a ɔnam Daniel so sɛ Daniel chapter 8 verse 14 a ɛfa 2300 days prophecy no akyerɛ mmerɛ pɔtee a Yesu bɛkɔ kronkron mu kronkronbea hɔ na wahyɛ atemmuo dwumadie ase saa nkɔmhyɛ ne esua anwa deɛ na ɔtwe mu yɛhunu sɛ berɛ ɛhyɛ aseɛ 457 BC mu no ɛbaa na wie yɛ wɔ afe bɛɛ mu mante dodoɔ naa ne ntimi san bisa biem 2300 days prophecy a ɛhyɛ aseɛ wɔ 457 BC mu no ɛbaa na wie yɛ ɛwɔ afe bɛɛ mu enti sɛ obi busa yɛn sɛ afe bɛɛ mu ɛna Yesu wura kronkronbea hɔ ɛhyɛ atemmuo dwumadi ase a ɛbɛka sɛ yɛ afe bɛɛ mu sɛ obi busa sɛ afe bɛɛ mu na ohini Nyankopɔn asɔredan no na hunu na apam adaka no hyɛ atemmuo dwumadi ase a ɔbɛka sɛ yɛ afe bɛɛ mu 1844 mu 1844 mu no Awurade Yesu ewura ɔsoro kronkronbea hɔ ɛhyɛ atemmuo dwumadi ase a ɛno nti no dwumadie bi kɔ so ɛwɔ ɔsoro ɛnam sɛ atemmuo dwumadie nti ana wasoma abɔfoɔ mmiɛnsa ɛnkra nsɛm no sɛdeɛ yɛhunu wɔ Revelation chapter 14 verse 6 to 12 no to wɔsena mehunu ɔbɔfoɔ foforɔ a ɔtunam soro mfimfini a ɔkura daa asɛmpa bi rekɔka kyerɛ wɔn a ɔte asase soɔ aman ɛne musuakuo kasawodoɔ ɛne nkurɔfoɔ nyinaa na Bible sɛ ɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ monsuro Onyankopɔn na monhyɛ n'animonyam adan nti a ɛfiri sɛ n'atemmuo dɔn no rebedu saa na wɔka no na mmom wɔse ɛfiri sɛ n'atemmuo dɔn no a ɛdeɛ bɛn adu sɛnti ne sɛ 1844 mu no atemmuo dɔn so ma awiase nyinaa ɛfiri sɛ 1844 mu no Yesu firi kronkronbea ana ɔkɔɔ he kronkron mu kronkronbea ti ama atemmuo dɔn no so ma awiase a ɛno nti wɔde saa nka nsɛm yi ma awiase sɛ yɛnsuro Onyankopɔn na yɛnhyɛ n'animonyam ɛfiri sɛ n'atemmuo dɔn no adu na abɔfoɔ tɔ so mmienu nso bɔ kɔkɔ sɛ nyame ma ɛwɔ Babylon no ɛmfiri Babylon mu mfi sɛ Babylon kɛseɛ no ahye ase ɛfiri sɛ wɔama amanaman nyinaa nom n'adwamanmmɔ abufuo nsa no bi na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa nso bɔ kɔkɔ sɛ obi koto aboa no ɛne ne hɔni na ɔgyina yɛ de si ne moma anaa ne nsa so a Onyankopɔn abufuo nso bɛba no so na yɛbisa sɛ
Achinya bi ani wo se nkom hye Daniel 8:14 ami ati ase se 1844 mu no Yesu ko kronkron bia ho na atemu okoso na nsanchani ben eno onyame agya ma wiase a odi bo wiase kokko wo atemu a sesi a yeti hai ekoso no sesi a nipa nenam ya ne yepe na nso samre ya mu no atemu obi ekoso awo osoro fa kwa ye frɛ ne san kronkron bia ho sanchani ben eno onyame ma no dadi ama wiase adwena ba so se samre mu no atemu obi kura ekoso. What are the signs of the hour of judgment? My son Revelation chapter 11 verse 18. Where the mie ni ye pan yan kenkan no ye. O say na amanaman no buafu na wabufuo ni awufuo bre no adu say obebu aten. Na kire say emre kro no a atemu ekoso no no aye samre no amu ana amanaman no buafuo. Na kire say amanaman a won buafu no aye nsankyereni say atemu bi koso e wo soro anu nti etwase nipa eye ahweye achinya bia ni wo say efiri 1844 aba no amanaman ni buafu ama yati okon ani akosam yati about the First World War, Second World War, ni nyina ya after 1844 okon awudo a toaso ewiase mu a kire amanaman ni buafu we say obi a person odi tumi na me pasa me kai adwene what you see September 11th 2001 ebre chiati dombi ade aluplane kodnu World Trade Center no no yehu de etu wiase na nam say America ayetumi ya Bible kura hye ne honkom a odi abo pie firi asase mu ba agina ho e ma enti no sa de anyansunsu aso kese e o wiase so pa achinya bia ni wo say amanaman de buafu abufuom na chiati dom ne de koya ne yehunu no anu nso Kenya America fo abufuo ama o hyase atu Afghanistan fo so esa ene omu kon so Iraq enti ntokwasam ani akosam a ya tie nyina no ayen senchene sa temu obi nso ekoso e wo soro na no ya tie de ekoso Ivory Coast basabasa ya ekoso Egypt Arab nations no said omu tu omo ahemfo anase won president a woma disuache ade so etete ho nsam ne nyina ya niema akire se amanaman ne buafu nya koso Libya ani Somalia Yemen ani de akeka ho eye kokoba onyame pese wodi mayadne ba so se samre mu a amanaman ne buafu no samre no amu so na atemu akoso he osoro kronkron bia ho na sasem we no Yesu kan ho asem Luke chapter 21. Luke chapter 21 verse 25 to 28 no. Sadisia we ya Yesu samre nsanchani we nyina dadi no na bibi so koso osoro no Yesu kire ho ade. Luke chapter 21 Masrani akan from verse 25 to 28 no. Radi Yesu no mu asem ni na wo ka fa niema ebesisi awa wiebrem ho na wo kan say na nsanchani beba owia ni osrane na nsroma mu na amanaman ho bayira won asase so epo ni asrochi a erehuro no nti terade Yesu kan niema ebesisi awa wiebrem ho epo ani asrochi ebewuru andi akeka ho ene yati tsunami ho asem ani sade ekunkum nipa ebebre na yate ene mframa jampantudo a hurricanes a sanyema ewa America ani wo mro no so pamcho ho nya America wonko o ma ne nsa so onya America anko wonko but ene no munsu ansuru gujam if we so munim next time the next hurricane ever strike you mo ti ba bia nyoy anu ntine twase se wa na mombitu se dia kuma nyina ma Yesu a obetumi ma ya somdwe a e wosem ne omienu tu yati asem yenka amen na adofunom Yesu san to aso ke kan sanchani bi verse 26 no na ehu ne niema wo sha ereba wiase no bema nipa to brawo efiri se oba wo so osoro ahoden na otu aso o se ana obehunu onipa ba no se odi tumi ani anumonyam kese
reba mununkum enti nyama Yesu bobɔ so se besisie no ensanchane ma ne maye tosumienu no nanso esen ye ensanchane fa temu don dwumadi a ekoso no ho moma ye hye ho adansidie wo verse 28 no verse 28 no Yesu to aso ka say na nioma yi refiri ase aba mon hye he ye ne ye kenkan ye hye ntweresemu no me sansu biem na nioma yi refiri ase aba mon hye he osoro na mama mutiri so efiri se modie na reban so bi ba no oda bomode nya no na sa quotation hu hia yi pa Bible say we should be our brother's keeper. He said I saw them obi da anya sa won nyane na wa ha no bomode nya no no eye wodo anunti wo say ye hunu san ye ma asisie ansanchane a eye amanaman ya won boafu ama ekoni akosam koso epo asochi arihuru ani niema ema nipa akoma etu se sisi a Yesu se niema yi refri ase aba yan hwe soro na asemisa ne se ehe pote na Yesu pese yehwe wo se sanchane a esi nyina no anamo a yentuni se yansu yanhwe he osoro niema yenti so die na wo soro enti a Yesu atwe adwene akoso die enti ne se Ebra sanchane ni usi ni wamu no atemu bi koso ewo soro krunkrum bia ho anunti Yesu se amra yete se asrochi huru ehumu ni ade atu akoni akosam koso wa amama mo so no yema ya ni so ni yanhwe soro yanhwe kosi se yanhunu se osoro soro wo krunkrum bia ho no Yesu a hyen ho anunti atemu odwumadie ekoso ama adasama nyina enu say okay in Revelation chapter 11 verse 19 bia etwa say atwewa adwene kosi say Yesu say amra ye hunu sanchane a esisi afa ne maye tosubienu no ho no esan ye sanchane say atemu obi ekoso ewo soro yen say Revelation 11 verse 19 na yen kan sam no afi wonte asemu pa ye watwere wo ho ni wo say na ohini Nyankopon sorry dan no osoro na ohunu na pam adaka no na sorry dan no mo ti ya hunu say 1844 mu ena saade esiye ba bia pam adaka no sie no eye kronkrom bia ho a temu asase amani panyina na mom yenhwe de to aso nan wo se na anyinam ne ene ne apra na ne asase woso ne asukotwe aguo kese ebai enti sa adisuane tue adina kosi Yesu so o kronkrom bia ho se wa sha temu odwumadi ase ama wiase a ane adien ane nyame pese wode anyinam ane ene ane apra na anu nso di akotene wo mra wo sha sa adwumadi ase no wo pese wo twini pa adwene kura kosi so ye be san so bisa sa asemi sai se amra ben wo twere semu ana anyinam ane ene ani apra na akura baaye ebra Onyankopon hye adwumadie bi ase ti sesei moma yenko apam dada ne mu Exodus chapter 20 verse 18 to 20 no yenhye emre bi a apra na ane ya keka ho okan no ebi esiye Exodus chapter 20 verse 18 o say na omanu nyina hunu ade ban apra na ana de ban anyinam bamtwa ya na me pesa metemone nti obia hye ne twerɛsɛm na yentumi sinsam no so ebasa yadwene betwe asi adesua no so ye o se na omanu nyina hunu de di kan de ban apra na ane de ban anyinam a papaye ana de ban ne totrobento ne ane bepa efiri wisie no wei eyemra na Onyankopon aka mransam du no so Exodus chapter 20 verse 1 na o se na Onyankopon kan sam yi nyina se entimra onyame ka mransam du no apra na ani anyinam ane aya totrobento ne edi yahim ewo mransam du no ekamu anam sam mransam du no Onyankopon aka san esuban ti no ono na pai mu kan sade
ɛteɛ no na emra 1844 mu Yesu Kristo ewura kronkron bia hɔ faako a pomadaka no sie no onyame sai pai mransam du no mu aka akyerɛ wiase anu ntina aprana ani anyinam edi ahim a ɔka ho asɛm Revelation chapter 11 verse 19 no etinyame chi wiase adwuma be sɛ baabi a Yesu awura wɔyɛ adwuma ɛyɛ atemu adwumadie ama wiase no ɛhɔ ɛna mransam du no ɛda apomadaka a ohunu yɛ wɔ na so da anim hɔ no so kenka Deuteronomy chapter 10 verses 4 and 5 a apomadaka no mransam du no na da mu Hebrews chapter 9 verse 4 ɛso mienu sɛ mransam du no na da apomadaka ne mu etinyame chi wiase nyina adwene abesi mransam du no so ɛwɔ atemu don yi mu sentini sɛ obegyina mransam du no so ɛna bebu nipa nyina atɛn James chapter 2 verse 10 to 12 no ɔse na de obedi mra nyina so na obetubu baako no na wade ne nyina wofo efisa de ɔka sense ya wade no ɔka nso sɛ niawu na sa wo nsia wade na wodi awu a na wɔyɛ mra no tofo monka saa na monya saa sɛ wɔne a wɔnam adehidie mra so ribebu wɔ atɛn saa no nyame asɛm kyerɛ enti nyame begyina mransam du so ɛna bebu wiase nyina atɛn anu ntina bra obie wɔsoro asɔre dan no 1844 mu no wɔka fa aprana ane anyinam edi mu ahim a onyame de kayen mransam du no firi sɛ saa deɛ pepepe na siye emra opai mransam du no mu kan ɛwɔ Sinai bepɔ so na Exodus chapter 20 no sɛ yɛtoa so a verse 19 and 20 no senti a saa nyama no di ahim ɛwɔ mu bra nyame pai mransam du no mu a yɛbɛte ase pa Exodus chapter 20 verse 19 and 20 no say na ɔka kyerɛ Moses sɛ wo na wo ne yɛn nkasa na ebetie na ma Onyankopɔn ne yɛn nkasa na yɛn wu na Moses ka kyerɛ ɔman no sɛ monsuro na Onyankopɔn rebɛsɔ mo ahyɛ na ne huhu atena mo ani so na mo anyɛ bɔne nti question adenti ana Onyame pai mransam du no ka kyerɛ mo adenti a sɛ bɛyɛ a wo mu nya deɛ bɛn bɔne Bible kyerɛ bɔne mu tietia sɛ bɔne ɛne mrato etu Onyame pai mransam du no mu kan sɛ bɛyɛ a nipa bɛhunu na padeɛ adi so na yɛanyɛ bɔne bia ɛntia no yɛtia sɛ mo yɛnka amen wɔ ha awiye brɛmu no Onyame pɛ so ɔtwe nipa adwene bɛsi mransam du no so efiri sɛ tumi bia sesa ne mransam du no sɛ ne yɛsitiɛ ɛno nti wɔtwe adwene nyinaa bɛsi ne mransam no so na nipa ani ne asesa no so anyɛ bɔne ɛntia no na emre ti sɛ mu anyame da ne mransam du na kyerɛ no ɛnso ne ɛwɔ asɔfoɔ ɛne asɛmpakafo a ɛka sɛ nyame mransam du na twam sɛ wobɛtumi ama nyame mransam du na twam a yɛwɔ sɛ woyɛ nie ɛwɔ sɛ wobɔmɔden na wotu hwii na wokɔ ɔsoro asɔredan mu hɔ na wobɔmɔden wura kronkron bia hɔ tira kɔ kronkron bia hɔ ɛhɔ na apomadaka no sie emu ana mransam du no a watwerɛ wɔ aboɔ pono no so no da na apomadaka no so no ɛno na nyame agwasi so ɛno nti sɛ wopɛ sɛ mransam du no tu agu a nyɛ sɛ ɔyɛ ne sɛ woduru hɔ a na bɔkɔɔ wakukuru nyame afiri na agua no so na adena si nkyɛn na afei wodu nsa awura ne mmra no ɔde bu na deɛ nyina no na wayi sɛ nipa bia ntumi nyɛ saa deɛ wayi a ɛne Nyankopɔn mransam du no ebɛti mu afei bɔ sɛ deɛ ɔno nso ti mu ɔmo yɛnka amen wɔ ha ɛno nti adɔfo nom nyame pɛ so ɔtwe wiase adwene sɛ ne mransam du ntwa mu ɛni suban enti ɛda atwa mu ma no yɛye ɔsɛm yɛ Awurade me nsakyerɛ da ɛno nti mo Jacob ma mo so mo nwie sa Awurade Yesu te sɛ deɛ ɔteɛ nnura ɛnɛ ɛne daa pem a wɔn nsakyerɛ da biara da na adɔfo nom sankra nsɛm yi ɛna ɔde ayɛ abɔfoɔ mmiɛnsa nkra nsɛm de ma yɛn ɛdeɛ ɔdi kan bɔ wiase kɔkɔ sɛ yɛnsuro Onyankopɔn na onyansafo Solomon sɛ asɛm no nyinaa wieyɛ deɛ yɛte nyinaa ne sɛ suro Onyankopɔn ne ne mmaransɛm yɛ deɛ bɛn di ne mmaransɛm so ɛno ɛne deɛ kyerɛ sɛ ampa yɛdɔ Onyankopɔn akasa anaa sɛ yɛsuro Onyankopɔn ampaniampa
na me pese me busa ebra de resua ba wie mu hwan ana nipa wa asase so a obetumi aka so no de obetumi afiri na ho ode mu nyina e de mmaransam du no so omu se onyame twi wiase adwene abesi mmaransam du no so nanso hwan ani de owo ye mu a ose mmaransam du no de obetumi adi so no ana ho ode mu yate bia pa yese nyame mmaransam de tumi ni so the question is say yenyan hia Yesu a yadamfo pa ye bonsam Bible say de woye bone no efra bonsam efri say abonsam na di kan aye bone etinam se kwaye bone ntino nia yetaye na die pa ye bonsam obi a bonsam anko bedwane pamcha nte sa na nyuma ne ye na dafunum achinya bia ne wo say yete bia we mu no say Yesu afa mabrohunu ani adom anum yaya anya dia ye betumi edi nyame mmaransam du no so Bible say akoma wo hoi ayenkontoponi snade nyina Bible say Ethiopia ni betumi asachira ne redie dabi osibo betumi asesa ne ho nwunwan dabi ani yenso ke betumi papa yeni abone akokwa yen na honam adwene ni tania etane onyankopon asem na entumi fa ne ho nhyɛ ne nyame mmara no ase enso mpo entumi na wonye wo honam nyina rentumi nso onyankopon ani enti yati bia ye wo mu no sɛ Yesu amoa afa dom afiri krokrom bia ho anom ye a ransem du no yentumi ni so upo mu omtiatia homeda so pa memne da kwanfo fiseye ne anim so se kan homeda na de ben nanso se betumi adimra no so se de nyame panu a Yesu ya makwan ma Yesu ma ye mobrohunu ene adom na eno asem ana Hebrews chapter 4 verse 16 ede ma yen wo ya de sua wieye mu se quotation se ya bia nyina umie bia we de bia niefa ene da so nsem enwie toda kura de ntia da wa so dem say your Bible yemiem Hebrews chapter 4 verse 16 Hebrews chapter 4 verse 16 Abra wu ye tibia ne unu se samra ansanchani e da di nyina kire se Yesu so okrunkrum bia we no anamon ben ene etwase yetuo Bible say enti momayen fanam amra adom ahenwa no anim na yenya ediaban mobrohunu na yehunu adom na ebra esemu aboaye mayenka amen wa ha medin say amen ni so amesa kan biem enti mumayenfa enam amra adom ahenwa no anim na yenya mobrohunu na yehunu adom na ebra esemu aboaye amen anam sami no bia no tibia no yentimi ni nyame mra nsam duru sunti no Yesu to nsa frɛ sɛ yɛmfa nam yɛmmra ne nkyɛn krokrom bia hɔ ne mu gidie mu na yɛmenya mobrohunu ane adom mobrohunu a ɛde fafi abɛbrɛ yɛn Bible say deɛ wɔkata ne bɔne soɔ no renya promprom na deɛ wɔka ne wɔgyae no obehu ne mmɔbɔ Proverbs 28 verse 13 ɛno nti no amra yɛpɛ mu aka yɛn bɔne sɛ Erade omna nsem do no mitietia so me bodwaman me somabosom erade mitietia ho me da so na menim sa na memene da na menim mitietia so ma ni enso awofo me didi wo atem ebra wo pan mu aka obone no Bible say dia oka ne bone na wogyan no obehu ne mobo enti ebra ye di gidie kwa adoma henwa nanim Yesu mu gidie a ade ye wura krokrom bia ho no Bible say ema yenya mobrohunu na wose anu achi yebesen hunu adom ni se yenye ne boyefo no awade Yesu tumi mu no afa oboa yen ma yetumi bedi mransem do no nyina so wei aya adom ene nyame de sesa de boyani ma wobeye treneni wosesa sadriam ma wobeye obia na dwene mu ate aya onyame hu krokro tumi so ene ode adom
bɛbɔ adom so mɛsesa yɛn efiri bɔne mu. Hwan ana homedan mu ɔka nakoma mu sɛ Awurade megye to me sɛ meyɛ de bɔyɛni. Mɛtiatia mmara nsɛm do no so. Ɛwɔ mu sɛ wo sɛ no abɛgyina so abu atan, nanso me ho adi ka agu fin w'anim. Nanso me nam Awurade Yesu gyidie so ɔde nam yɛ ɛba w'anim adom ahengua n'anim. Sɛ me nso home mmɔbɔ sɛnea wadɔ yɛ teɛ no. Na afei mama adom a mɛtumi de wo mmara nsɛm ayɛ adwuma na maka ahotewfoɔ no ho awiebere mu. Aha na ahotewfoɔ bu asetɔ wɔ. Wɔnyɛ okuro Onyankopɔn ahyɛdeɛ ɛne Awurade Yesu gyidie mu. Awiebere mu Nyame boa na ahotewfoɔ ano kɔ ano no. Ɛyɛ wɔne a wɔma Awurade Yesu dwumadie a wɔdi wɔ kronkron bia hɔ no aba mfasoɔ ama wɔn. Ama ɔmanya mmɔborɔhunu ɛne adom ɛna bɛtumi aka saa ahotewfoɔ no ho. Ɛno nti awia adwene ho yie paa yɛbɛtu anamɔn ama Awurade Yesu. Na yɛsɛ ne sɛ ɔma yɛ mmɔborɔhunu ɛne adom. Hwan ana ɛka n'akoma mu sɛ Awurade wɔ atemmu ɔdɔn yi mu a wonam nsɛnkyerɛnne ahodoɔ so bɔ yɛn kɔkɔ wɔ ɔko ne akosɛm a ɛkɔ so a yɛate bi ɛpo asoɔkye a rehuru amanaman a wɔn boafo a wode bɔ wiase kɔkɔ sɛ atemmu bi nso kɔ so ɛwɔ soro no. Awurade mepɛ sɛ metu anamɔn ɛma wo na meba w'adom ahengua n'anim Yesu mu gyidie mu bɛnya mmɔborɔhunu ɛne adom a ɛbɛma mɛnya bɔne fafiri ɛne wɔgyeɛ ɛwɔ w'anim. Sɛ Yesu anyina ama wo ɛwɔ atemmu a ɛkɔ so no mu a ɛne yɛdi kan adi fɔ dada. The Bible say afɔbuo biara ni hɔ ma wɔne a wɔwɔ Yesu Kristo mu. Sɛ woma kwan na watu anamɔn sɛ Yesu mu gyidie mu no wokɔ Nyame nkyɛn kronkron bia hɔ asɛ ne nkyɛn mmɔborɔhunu ɛne adom a ɛbɛyɛ wo dea wogyidi akaa me wɔ ha. Efiri na ɛkɔ so obi busa sɛ ɛnneɛma a ɛsisi ɛwɔ amanaman so nyɛ ɛkɔ so wɔ Libya a ama asomdwe ni hɔ nyɛ ɛkɔ so wɔ mmorɔno ahodoɔ so a po asoɔkye rehuro amanaman a wɔn boafu akosɛm ɛne deɛ ɛkɔ so nyinaa sɛ woyɛ obi a ne wɔahyɛ Nyame asɛm wei no wobɛka kyɛ ne sɛ ɛyɛ adanseɛ nso deɛ bɛn na ɛkɔ so wɔ soro. Ɛno nti sɛ nipa kwan de n'adwene asi asase so a Yesu sɛ sɛ nneɛma wɔ nyinaa refiri ase aba monhwɛ he ɔsoro na moma mo tiri so ɛfiri sɛ mogyeɛ ɛrebɛn. Ɔgyeɛ bɛfiri Nyame asɔredan no mu hɔ ɛna ɛbɛbrɛ Onyankopɔn ma. Ɛno nti adɔfonom sɛ yɛbɔ mpaeɛ mpo a ɛyɛ abɔmmɔden no fo adwene nyinaa si Yesu sɛ ɔwɔ kronkron bia hɔ. Moma yɛmfa gyidi a ɛtwa mu ntomadan no ntwamutam ne mu wura kronkron bia hɔ ɛne Yesu akyi ɛnya bɔne fafiri ɛnya mmɔborɔhunu ɛne adom ɛwɔ awiebere mu. Mɛsrɛ ne deɛ nyinaa asi ntira ase ne akata yɛni. Awurade asɛm aba yɛn nkyɛn so wogye to mu sɛ ane woyɛ de bɔyɛni a wowɔ mmerɛyɛ a ɛno nti Nyame mmara nsɛm do no waa ho ɔde mu ntimi ni so a wohia mmɔborɔhunu a wohia adom a ɛbɛboa wo ama afei wɔtumi ayɛ deɛ Onyame hyehyɛ wɔ Yesu adom mu no yɛtumi ade nyinaa yɛ wɔ Yesu a wɔhyɛ yɛn din no mu. Ɛnɛ yi sɛ woka sɛ Awurade mepɛ sɛ meba wo nkyɛn ahono pa mu bɛnya mmɔborɔhunu a ɛde bɔne fafiri ba ɛne adom a ɛma yɛ tumi ne ahoɔden ma yɛde wo mmara nsɛm do so na mepɛ sɛ metu anamɔn ka wɔn ahotefoɔ a wɔkura wɔ mmara nsɛm mu ɛne Yesu mu gyidie mu ɛho awiebere mu a mɛsrɛ ne anidie mu woasɔre agyina baabi a wɔ ɔka ne wakoma mu sɛ Awurade mepɛ sɛ meba w'anim na menso menya mmɔborɔhunu ɛne adom wɔdom ahengua n'anim. Sɛ yɛwɔ mpaebɔ a berɛ a wosɔre agyina hɔ no na wɔsɛ atwe w'adwene nyinaa si Awurade so. Mepɛ sɛ yɛhyɛ aseɛ firi nnɛ yɛa sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛde yɛadwene nyinaa bɛsi Yesu so wɔ kronkron bia hɔ. Ɛnɛ yi ɔno na hyɛ no moma yɛnhyɛ yɛn gyidie mu dikanfoɔ ɛne ne wiefoɔ Yesu wɔno na ɔbɛtumi aboa yɛn ɛwɔ atemmuo dɔn yi mu. Afei adɔfo nom
ɔtoma foforo ɛtoa nie yɛmu dodo a yɛkɛsɛ Awurade yɛpɛ sɛ Yesu mu gidie mu no ɛma yɛtu anamɔ ma ɔbɔ yɛsu ɔhyɛ Agya Ɔba ne Honhom Kronkron di mu ma yɛn adom soronko ma yɛn ne wo nante ɛwɔ awiebrɛ mu ɛkɛ wasafo a wodi asi wɔ awiebrɛ mu ho na yɛn nso yɛtoa so ekura omena nsɛm mu ɛne Yesu mu gidie mu wɔn ɛna homeda mu wɔka saa sɛ Awurade mepɛ sɛ metu anamɔ gidie mu ma kwan mu ɔbɔ masum ɛhyɛ Agya Ɔba ne Honhom Kronkron di mu na me nso me nsaka mɔborɔhunu ɛne adom a Yesu adi firi kronkron bia hɔ adom yɛ no sɛ wɔn pa eboni a baabi a obi abo so betumi ama wɔn nsa so ɛbrɛ no amu ni homeda yɛ kɔbɔ asu Yesu frɛ ne ma sɛ yɛtu anamɔ ɛma no ɛwɔ awiebrɛ mu betumi ama wɔn nsa so baabi a obi amɛmfɛre adom ɛne mɔborɔhunu ahyɛ Awurade Yesu ma wɔhyɛ yɛn homeda mu sɛ yɛtu anamɔ ama na ɔno nso de ahoɔden bɛsane yɛn so Honhom Kronkron a ɔsane Yesu te sɛ abuburo no wansa nkɔ biem homeda mu asubɔ mu no onyame asiesie ne ho sɛ wɔde ne Honhom Kronkron ɛbɛwo ne ma foforɔ Yesu sɛ wɔamfiri nsuo mu ɛne honhom mu ango obi foforɔ a ɔrentumi nhyɛ ne Nyankopɔn ahenni no mu ɛmmerɛ bi ma kwan amu aba wɔ asu no onyame nso bɛbɔ wɔ asu Honhom Kronkron tumi mu ma wo nsa so na Awurade mmoa wo saa kwan so mɛmfɛre ɛbrɛ no amu nie mɛhyɛ ne anidie mu no yɛn mu a yɛma yɛn nsa so saa kwan so no moma yɛmfɛre yɛntu anamɔn mmra anim ha woba no wadwene mu no hunu sɛ wotu anamɔn aba adom ahengua n'anim bra no saa kwan so na yɛnyina saa gyidie so ɛmmɔ mpaeɛ mɛmfɛre bra ne ɛmmɔ mpaeɛ bra na adom ne mmɔborɔhunu ahyɛ Awurade Yesu ma honhom no ɛne ayɛfo no sɛ bra na deɛ wɔtie no nso ka sɛ bra na deɛ ɔpɛ no magye nkwa so no kwa Awurade Yesu de mma kwa ɛno nti ɔsɛ mmra no nkyɛn atemmu ɔdɔn yi mu na yɛmɛnya mmɔborɔhunu ɛne adom ɛmfiri no nkyɛn enipa bebree nim sɛ atemmu ɔkɔ so ɛgyina ogu so adi abɔnefo sɛm sɛnea Daniel nwoma no hyɛ ho nkɔm no nanso Nyame abue nsɛm yi so akyerɛ yɛn na meyɛtu anamɔn aba Awurade Yesu nkyɛn mɛhyɛ no anidie mu yɛkɔ so asie ntira sɛ ebi ɛto gyew sɛ atwa sɛ woba mɛma hyɛ ntetew ne Yesu ntam bibia ne wiase a wobɛtumi de atoto dan nkwa ho bra Yesu nkyɛn na ɔbɛgye wo bra Yesu nkyɛn bɛnya mmɔborɔhunu afei mɛsrɛ na yɛn nyinaa de gyidiem abɔ mpaeɛ toma baako yi nso kɔma awofoɔ nanso no deɛ ɛbɛgyina hɔ a na yakoma mu no yɛgye to mu a yɛaka abɔ mu abɔ saa mpaeɛ no nso wɔ atemmu dɔn yi mu no awofoɔ a ɛde yɛm hyehyɛ bɔ mpaeɛ ma wɔ ɔma no ɛna ɔbɛnya mmɔborɔhunu ɛne adom afiri Yesu nkyɛn ama wɔn mo ma suban afata Awurade Yesu ti awofoɔ a ɛka ne wɔ akoma mu sɛ atemmu dɔn yi mu no wɔn mo nso de ɛnam yɛ bɛkɔ kronkron bia hɔ Yesu mu didie mu ɛnya adom ɛne mmɔborɔhunu de atete ma no mo nso gyidie mu makoma mu no mobɛka me ho bra yɛ nyinaa yɛbɔ mpaeɛ no afei anidie mu moma yɛ nyinaa yɛmfa ɛnam yɛ ɛnkɔ adom ahengua no anim na yɛnya mmɔborɔhunu na yɛhunu adom na ɛberɛ ɛsɛe mu yɛnnɛ dua yɛ mu no aboa yɛn moma yɛmmɔ mpaeɛ yɛn Agya wɔ soro yɛda wase wɔn nsɛm a wɔda no adi akyerɛ yɛn mu wonam atoroyɛ nkyɛm oyɛ no ɛne nneɛma esisi wɔ asase so ɛbɔ yɛn kɔkɔ sɛ saa atemmuo bi nso ɛkɔ so ɛwɔ soro Awurade ɔdɔ yɛn dodo asedanka odin daa yɛda wase sɛ yɛn ne bɔnyɛfoɔ yi nso wɔato nsa frɛ yɛn sɛ menya mmɔborɔhunu ɛne adom ɛwɔ w'anim edi kan yɛgye tum sɛ Awurade yɛtiatia mmara nsɛm so yɛasoma nyame foforɔ yɛasoma honi yɛabɔ odin kwa yɛtiatia homeda so Awurade yɛmfa ne di ama mpanyifoɔ yɛdi awu yɛsɛ awareɛ bɔ korɔ no yɛdi adansekoro mu na afei yɛma yɛni bere yɛyɔnko adeɛ yɛsrɛ sɛ ogama Yesu mogya edi bem no Awurade ne din mu fa pepa yɛn ho daa tew yɛn ho adehyemogya ne mu wɔsɛm sɛ
So yan kaya bone chira we ya nokwafuo ne tini ni say odi yan bone be chayan na wa tew ya ho afiri de antene ho Awurade asra wo tew ya ho da ma mobrohunu mebo mobrohunu so na fefa Yesu tene ne kata ho no so yan efiri na kwai sa wotu ani a yasra wo hu Yesu wo yemu na ma Yesu so atumi agina ma yan ewo atemu onu mu na so oboye ndin a Yesu agina wo wanim ani abofo akronkron anim anso aboye ndin ewo manim Awurade yasra wo atemu onu mu no ma enya arehwemu ni ahodaso wo Yesu mu se ni mu gidie ni mu nantie enidaso afebo ede mayen wono kwan ana yahye ewisenim se nche obefiri kronkron bia ho na wode akatia aba sa ni mayen no ma enya hotoso ani daso nsam wo yakoma mu nkosi se obeba o ma bia ma wonsa so na wabegina ni mu ha so pesa suba ebekoso no wo mu nso de wo homa sabe ya dum ni mobro hu afiri won chan no besa ne won so ho kronkron ho de tumi mu ye jawo man sha wonsa sade Yesu ba asu no o ma on kronkron sane ne so no yesre o man so fa honhom ba wan su da Awurade sade obedi adansia wo Yesu hu se oyini me doba osomani no o man so yesre o bedi won wa dansia sronko se wo mu ya wo ma wo mu so wani wasam se na dodo a waje no no wonye waje didi ya no wo ma won tumi se wonye onyankopon ma sa o meya odi Yesu mugidie aba duma hinwa animu no Awurade yesro sa tumi hu bo hye fadom onda ma won tumi ya ba mu ya wo ma wo bedi wiase obonsam nya bofo bone animu akono nyina so nkunim wasam se nti obi wo Kristo mu a na wa ya abode wo fro nyema dada nyina atwam na hyanyema nyina ya foforo wo ma Yesu ba chi no Yesu dim yesro nyema dada no nyina ma no ntwam da ma nyema nyina ya foforo ema wo man ma honhoma ba aya odo ani da ho asumdue papa yo gidie ne de keka ho no enso wo mamu anya dansie nche se wo de wo man ka wotufo a wo kura wa hyadie mu ani Yesu mu gidie mu ho awufo bi so ama won sa so wa akoma mu so pesa wo ma wo mobrohunu ani adom a wo de betete wo ma anu ti Awurade debia awufo yi ba wonim krukum bia ho gidie mu Yesu mu asrama mafra no Yesu nti yesro aya tie wonda ma dom ba dom so ma awufo ahodi a wo de betete ma nyamesro mu na ma mafra nyini nyamesro mu na so ofiri wo mafra sin ma kyerensam na amu anyina fa Awurade Yesu mu gidie so ade wa konkwaje mu Awurade wasafo asha wonsa nyamesam ka awie yemu yampa bo no se enhyira bia wasiesia ma yai nyamesam ka awie no Awurade Yesu dim yasrawo fadom yanda eda wase asdanka udin wa wonam Awurade Yesu Kristo so amia yenkunimdifo ayenka udin wa wudi mobrohunu ani adom yai eda wase wo Yesu Kristo dim nti amen.